kwaside de twato e wo mfinhyia mpemienu ene aduonu e ba kono mu sa wo hwe opem so bedi ade ya afi apem ahankono ade okono enkono 1999 a obedi ade se asante hene na nokwasem nie wura kwaside maako a wadie na ebro ba se wo ha ene aduokono na enne yeye de to so nkono e wo mfinhyia mpemienu ene aduonu ba kono mu eno ana ye de ba wiye ya yabodwa tata e wa agoprama so a empanyimfo ani ntini ye twuru ahemfo adehye ene nananom abomode na ye nyina ye ba ne abechemu ne anhye fa ne kakraka eni sese mu nyansapo ewo dwumadi ase a na sa bepepe eye amamra ne amane a ekoso ha edi ahemfire eno ane ye ba na yenso abehemu kina ne atwa bie ammo ne yeko etumbeki ho na Ibrahimfo eba maako no yenso edi wo di ahia na ya bepe ba bia ma won mata na afenu dwumadi no ya sha ase ma remfi se eye nyansapo YouTube ye wo hono aya no subscribe no like aya ja comment fama ye ewo hono midi ene abusua pani owusu aduomi yadama sese muguso na mohwe moma ye nwuram na afenu no de ekoso nyina no ye mfa emremu wo hwe hena wo pin so ye nana sanwansan heman hene wono ena wo bayi na wo hwe nana sanwansan wo ye heman hene ya ade ba kwa yem se da sonko wono eye asa odi asa yi papa wo de mohwe wo bayi no nyanzapo iwujidi se obedada no kakra ama ya hwefo mo hu se ne ye ka no no enye atro Nana Sawansan eno no afe na agya wono so abo anan na wababa bedrumu ewo mmensia na wobeboa ama abra wopem so beba beten simpie so na wono nyina akoma na de toche na akoside ade kase etwato yie no no yetimi edi e ma remfi sansan na akosibroni e de ne calendar eyi susupona yedi hu se enani beba no no na asanteman e wo ye de dada aye ni ye hyehye aye nim dada san wo de de ba be pim ha kra ti ye kan ya ne fu de bianan bia no no ye se akoside na enumu ne wo ade kase ene de yi eye ade kase aye se efa no ama no aye kamapa asanteman ha ntwada ni ntwodo so no ye mfa eni agrokra nti basa amanyene ne abrempone ahemfo ahodo ba enu bi enene ye hu nana san one sign heman hene wo hwe na fade na edem sonko opanyini bi kire ne sese wo hini se wo hene anase obi afra ntoma ti se ya opa che se ntoma na eyo no ane dia
ntoma no ɛyɛ ɔno dia a kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ɛwɔ hɔ nom a wɔkɔ na wɔn nso akɔtena ase. Arafo sa wo sha heman ahene nana san wansan wono na wono so wate asi dwoma ne dom edi na chi a wo be ya sese de ntwene na edi ahima nana san wansan heman ahene odi asa ewo hɔ yie sa wo hwɛ ne din na emu odu yie pa nana san wansan wono na kyese sese me ne mo kasai wo dwoma wo di asa kyese wo da dan ho ya hemfo na adan na di ro ma kyereye amyehu se enya akonya no so tena nko a na mum eba ho asa amamra ne amane a wonum ne de pa sa wo ne kenta wo bomuo ene na bo otire a nana san wansan wo di edi asa emprempren e wo dwane mu a na se akono yie pa nyansapo yesane ne badwemba enu nti yadi ka kyerɛ mo san na de befra to wo ha bia na e wo se etwa ho mfonyini abusua se wo hwɛ ahemfa won mo etwe ehye ya na se benkum ahemfo ani bi enu na de odika no eye fumasua ana bekwai abodom afeye heman ehene nana sawansan na kyese won mo to so a ahemfo bese banum na won mo so etwa ehya wo benkum so a won mo so eye benkum hene fekuo no ebi no a won mo atena se a eno so enya asem keto ya nyansapo isane ne badwempa yeguso na de be frato bia no no so no ye be hwe se ne be ya ye de nyina ehu mfonyini no ye betwa na ye de abremu ewa hanom eno ntini ye ma maso ensi na ye mamoni so enkata ewa ahanom ye damase